anya bi na anya de tia but ye nwan mo mutie na omo hwe no omo so adwen chema program no ekoso pa obi aka ye bia na eye obi a kire na dwen na me de bia me ka so ma na nye obi ade a wo kire wa dwen ye papa onye papa ka hu je nye ode a na mum do food ya pa na ni pia no ya wo se sa asem we maka se ya police for do time ese omo sesa omo no mam kakra because they am ye kasa na say anka baby a police for work ra na ko bi di bone kra na kase bu usuro baby a baby a I asquat interchange woni baby asquat police station wona ka me susu se ka anya de a kasa no mo esa nketo ho na no obi kase barras kra soja for barras kra convert me ko ko wiade on trader oh ya omo ko ho na enwanwa kakra e kire se minim ya kase obi security a baby a nipa no wo no enna nya ne desa o enna enye ne desa but soja for bia kra na convert me we ko wiade a let's say Ghana tokuro da pa tokuro da ti ye besre na no na me ka asem bi se ya obi asida on new site but ontimi nkotena ho Sompa FM because of say na juma o ye no e bi upon 7 o'clock ana 8 o'clock e bi susu firi ho e be kwa adwuma night enti bambo be na esa bia no ye bo ama wo se wonam krom ho a timi si acheche motos yemusasa sa motos no pragiafo nko ana se motofo nko yemusasa me kan sa se mu se ukoye bro no so te sa makomu a first no yadwuma ye ne Ghana ha no eduma bia ye akodu ba bia ye bo ensema wo mo a uhu de be na sa no manasa asisi first se wonam anadwo a ya wo bon se patrol team no enam omu se nipa mamu a group a bo se na ka na gina no nkwa ko busam sa na dwobre de na moye wa sa no mani nyina siri am nyina bakwa nyina siri yaw because of say and obi a police na ne koto akura so so de sika ni wo opekrom na krom ha sika gugu fom o wan reason ti o se opekrom eti de e kan say ya police for bi ya adwuma ye nta wo mo de e ma ye ka sa asem wo nyina no ensem trofo ye na police for krom tan dodo na tan ye se case si ye hu bi ye ta hu ye hu bi so case si na asem ne kura ba ha na nipa ne ko na obi ko kasa asem ne ko de akọ sabe FM station hey ada ne ye wa ha na de be enso aba na sabe yesom no o tu kwansam troni ka ho minim de enti a ya prosifo dide ye kan say ya prosifo nyine wo mo nche wo mo ne ade ade yaw ampa o mutimi chibi ebu wo so asim ye besre sa CCTV camera na o mo de abobo ho ese say ye adwuma na minim say ye adwuma de enti ama me kasa na say ye nwan mo abrokire enye so ye say obedi boni say no afa ho di sa kwa wo ye da be capture dide ye pese kan say omume nyina nka mbom na sa ye kan say motor so ye de ama wo no edu anadwo bra petrol because they am bonefo no ha de bia meka na yaw yensan hwe se ye street light nso ye sure regional minister so oye we dia boni mu sumu na manfo tedi boni esumu na manfo tedi boni ewo mu se boni obi bedi nemu manadwo bre no se light ye kromu apa se garden city a friend se garden city no se light wo kromu a obi di boni woni so obi te ba bi wo hu no kromu ha yesum ya kromu ba bi yesum too much eti ye hwe na sa street light ni ade ne say ye papa ye bibia regional minister na ba bia on petrol ba bia se light igbo bia no emo na se kumase fa ne tampa mfira ana asante region ka kumase nko a because yaw obi kase obedi wawu a me se esumu ne wote za wia kro bi kwafom na obi koku na eyesumu because nipa ni wo yesumu eti ye besre se ohwe ba bi ti sa mako run about wo free sa you by sa I shoulders pa I bay ya adumre bia bidonya me say wo ye hoho na akofo asemato kromo ye wo baabi ho mo ti kromo na nim o mo mfa hoda na wo aba say hoho bi bakro yi mu na wo se wo fa baabi na sumu aya de na beto no yes nya street light and no say street light na kromo an fan tampa the nation sanka yawe enya nwanwa so mo di achie so mo ye nhwehwemu a o mbe ba be kan kire se nkura ni ja paint ni bisi ona bodam ni bi na fa na ode yesa eno so ya asem foforo we so de o ma nya bi ho neduru ha asem ye kama abrabo ntrugo de se ketu but time e be so mo ti ase se
yenye politics say ekuo bi nko amedi kan yo Debi yenye politics de pre yekuro yie nti wuni kuro na WNDC wuni kuro na WNPP no so obi here de ne ye ukuro ni yie yo na forget baby I would tire no achi because yet party ni say de be yekuro bi yie but aburo wo mutirim na sikadie mo pese sikagina mo nko am fam wo pese mo nko na mo hunu yie yo ni nti no e na mo wasa perception ni say so obi yie ni ya yeso ye ma na ye nyakwan abedi sika ni bi nti no e wose ye bibi de condemn no time wo Ghana wo se twam enka politics ho badwen ba bia ye wo ne titi ni fie peni kuro yie no so party bi mu mpo na ne party mpo ni power na ade anka wo dream so obeye ohunu sa ada party ni be ya ne kra ne gi because ye kuro ni mpagya senya nsasua we ne yenya free tete ye ntimi nya Ghana yie no edu obi aka ne sia zizu se minua no wanya power no onye mistake onni sika anko on top form na nke ye ne age e ko ba ne sa enye kuro na sika na omudi se nu du bom pe so papa eja pade se ye betwi obi anim na obi anim begu asinti on ton papa kokofuo no wani ne ye wuso no na enye na wi a ye hunu wi a ugoko be na da ho ma wo da age no asa Ghana ye ni obi obese kire as ye nimpanifo bi o mo twese ankofo no aso edu obi aba wo ye ne ope na sabi tafrache ye party di papa panyini bedi regional minister panyini pa ni age ko nanim e ma ko ne ncha no wodi o mate na party ya time o mo te say this ya me mpo o mate mu o matima yesu ko no ma bi e regional minister na wo toto ne ma say ya yeti krom ana me MPP party no na do dan kogu for the contract man ba painting keke sigani ye 250 to $25,000 o check here $1 billion sabe 14 me kana ham said no na say no achi so we had my contract ya contract mo yo so ye painting keke ni asu ko no ma bi say wo party bia ye mpo masem ye nzi bi before the painting for asem na no o mo baketu awe atuma be area Central region anko je contract say ye say ni ye dia enti woni nye say okay woni a party member but why ade chen ni ade ma ye ya papa ba no wanya bia to ye ho ala na asem pese mu ye kuro ba sa ade party sam mu de mu bi ye okuro ma ho mu de mu mpe na nyam ye say ya obi o hia sotro na mu nyina makoja police station ne nani aba ne ho so no hunu se wonam kuro bim o so ye kuro bi ye tumu nwene njiri ma ho kakra okay da bia hia fo nkoso nya hia fo sa da bia kuro no nkoso nya tantantan sa wotia na obi ko Canada na etwa ho ba Dubai he yankofo ko na etwa ho ba wotua na wo kra me ensuo kro na da Dubai na ship ni boat ni mo anwanzi so no a omde ye birthday ni ayi na wuhuna wotia nyina wotuzuzu so obeko Dubai enu abi na da so kwa ho no esane fom ho abefa cars na mo frɛ ni sumi no eno de wo bo se ne ma etwa ma efe pa no politin toilet na etwamu nsu ani saa okuru abura ya no ho no na etwamu okuru ne ye ni age saa minister itimiti sigatem no atete saa atantade ni nyina mo ba mo de gentle hye office ye kan no kura chema hwe bibi su ya free no wo da ati nyame de power ni che ye bie mu a na fa yesu yetima ye ne ma betu o mo saa na nke ye bobra utuo challenge aminu yetima si abrosan oni mi fie no so ma ye ne to aso 9 na papa mani mu ma ba na mu ye ni mere ni si ye beku no ye ni mere si ye be se no ye ni mere sa ne dan ho ne ye di penti ko keka ye nsu anyansa na Ghana ntimi nyini emfa ne ntuma pamfra ne ye nam kuro no ma ye ni age ye tu kwan ye tibamba ye chi aba be enjoy Ghana no ye dia no ye nya politics tan ye ti kuro ma ye o yankwa ye wes di penti akwesem nti wo ko fie no wo ye kura ni watam zo wagimi wo ko ye na wo penti akon wata adi mu kura obi ye ntima nka ndo za adi aye airtime ye ni hwe ya ka tro mo me de minim se su bin hui minim se nyama hui minim se su abena hui wo mo na betena se wo mo court wo no no mo no mo adi ne no na de na sie ko mbeteme nka bibi se nka maduru ho ma bodu ya na ma betena se na mo sua nyansa se Ghana na ye nyina ye peni ye de ani kwan so obi se no okay your point regional minister Dr. Mwako Hena semwa meka ye na eba mu no se beduru ba bi wo ne pa wo be ye na manfo be sem mo betiem ene na tintanfidie no so kenkan ya no obi opekandifo kandini e wo party member say asem a wo kan che Dr. Mwako Hena say de wo ye no ma party bia ye unpopular wa santemem ba ku bi so mani su ko twa no so a wonye hwe de no waye wedi ye print wo ye bibi ye hu se ye print amanfo akwa se no ye munya sa anyoma no sa anyoma ntina magana nkoso no na ye de pese ye ka kiro mo se ye tia santime ma ya ne London ye di ba bi akoye siesie ha ne atrema mamu aye de
na mebonya mempa yesi enchi obi ne enhwe ne de gina court ade ombeye no na said ye Canada bia se kwase abadwum no eye de ya wo ye kan obi di atema waje na adwene said next month obema mu adwo obekọ na me ogidie se ebechi obi ntuma efra no kura wo kogina ho a wo hwa ya kire wo mo sese ni sei no wo kire ntuma ne nyina ase ye ko computer so adwa dem na sese ya obekọ na me ogidie se ebechi obi ntuma efra no kura wo kogina ho a wo hwa me WC let me show us it no me pere ni popom me pese me di hini awo me fie nti aya na niema me di sese me fie di se me task me WC let me show us it no me pere ni popom ani di be che di ama me enunti ana me task de ni nyina me to free Frank Enterprise task no size be na wo pe 60 by 120 60 by 60 polish and rustic 40 by 40 polish unpolished and rustic ubanyo ni do Frank Enterprise now wall tiles no 30 by 60 25 by 40 and so many do ho washroom floor no so no 30 by 30 sizes ni na desire who do be awo pe no ubanyo bi e wo ho na BWC na ho do so dia the water closet who do be ubanyo bi wo ho kitchen sinks and the taps who do ubanyo bi wo ho washroom basin and the cabinet and Turkish doors papa Urukoto ofie na no a akonfonti mu ko wian so no Frank Enterprise na obenya bi say the so be Frank Enterprise our Techno Market Magazine room and Celebrate Bernard filling station no abrosan ye no mu a ho na Frank Enterprise ho na na dia asem da kura ne say so wo buru is wono ene ahafo ekwa akopem no fo ba bi a se o pe task papa ne ma wo bosu bi etu akoton a and to wani nko ba bia so do we make Frank Enterprise ne be ma oni popom ene de ne bo edafom free number is here na ti asenda attend de maka kire we number is 0245 283458 and now 0205 987868 na kwasa me say you can Frank Enterprise task papa doors papa any WC papa headquarters number 1 Oh, David, ma bantem do. Obi ayesi mu mbra ni ntu kwa na ma bantem sa. Babe, nya botre. Oh, also mutimi delay kakra. Tase. Nana. Babe, mama yempe baby ntuna. Na yenom kakra. Ni yemfa delay ya kwantuo no. Bye. Losing the rabbit to the bloody. Losing the bitters and Bemansa. Losing the rebites, Memansa. Bama, Brayansu Memansa. Numinansem, one time many power when you feeling watch it, and says up in front of FDA, Ajay, you crafty and say, Osei Yaw. Okay, ya mahwefo ne atiefo nyina adwo ane akwaba utimu se kumasi asem no ka kumasi damanfo akoma so sade ye ko no esi eba no se ye kase ye fa course no nko a ye betumi de awie dwuma de we nenso so ebere no eni afa ese ye kokko enim producers we asem o asem orofo asisem apomente me ho ase nti ena Sompa Asem Mpe Nipa ya ne ani abere no ya ne ani abere papa dodo no anim se enne eye yawoda enwum ekasa nenso so no enne enwum kasa dwumadie no meselemo na ye hwe ne adwene kumase ho sanse amanfo bi peso mo den kekawa stain ebi ebe fore kumase ho ye ntiase ma wo mo eno tibu a wo hye akire a wo se nkoda ne koye sa ni nyina no wo so wani ewu afere poto Panipa me mo akwaba. Empom te say. Udin de say. Thomas Akowa. Ni Akowa ni minua pani. Thomas Akowa firi hin na baaye. Ebuo ho haye. Papa wakosam ne say ya wo se yenko mmoa. Anwumre de boko. Opani bi na oton asase ma me e wo sakra onu. Pania ya friend no say Kwame Boatin Sakra wono
so ne sakra ono efo asase no so yo wana so mo nkata wanim na yesisiw wo kromfo mba cho menye kromfo bibi nti ayentie we adawma 2024 March ni mo ena me koto me komese me pasase ato fu ana half fu okay ena me koto papa a friend of Kwame Boatin ana omo twitwa nsase ewo sakra ono ene entonsofo asase so ena me hwe manager ho ena yedi ano na mituaka eti ana me ho na makwa akohwe asase no so na me dodo so kakrakra eduma bi kra ofrɛ me sɛ esuofu ntimi ye na mbe so aduma na me so se me gu ahoboa so wo ma won krata be pa twan ya ma me krata okay edu e bi kwa no no afrɛ me sɛ so menhwe na mbe so adwuma na me so me gu ahoboa so nti ono apɛ machine kra ma me ɛna me di kan kodwi asase ni nyina so na eba last year December ni mo na me course so me koya obi eye so adwuma wa hyase wato foundation kra wo si abosan te wa na me bopre nipa na oye fele wasase no so no ɛna mbusa ne sɛ na hwan adwuma no oye na odi nipa ne number ma me te me friend no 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 bo din bi sɛ owura bi e friend na nasɛ a wo ntonso oye filling station ho nana sɛ filling station na wano anokwasɛm sɛ ukɔ sakra wonu a sabia ku sabia nya do hini ni ho nokre ɛna ukɔ ntonso so a ɛhɔ so menim sɛ de ɛhɔ nsɛnsɛm no tie ɛhɔ so hini ni ho ba saa na sɛ mentiaseɛ sasesɛm bi ɛbɛba fidie we so wabra ye wo fox fm nyina no obi a we osinana sɛ obi a osinana sɛ na me no ne dibre ne sɛ odi akonwa ho me busa wo no yɛse ne wofa ɛne di hene ɛwɔ ɛnokranya ntonso kro bi wɔ ofri kro no so ana wɔ ntonso omo nsase na omo ne sakra wo no fo bo ehye na ne nana no ɛyare kakra omo ne wofa ne yare to ono na wagina mu a wote sɛ omo tonsase wo no wa fa ekire wo nya so di nana sɛ ana so wo yo hena ya to ne di nana sɛ wonye wo hene ne wofa de the filling station mienu wo ho no ne ho nsɛnsɛmentiaseɛ so onye wo hene de me nim sɛ onye wo hene ono wo fa mu na edi ade ate ono no ho dodo ne kakra nti ono na wo hwɛ ekire odina sini na so kura wunso ankyere wo bia enti asantema nim sɛ oyo hene tuko ani esi abrosa wo asase ne so yentie o foundation na wi a what triple pillars no apie wa ye fele no okay ɛna me de koto Mr. Kwame Boatin ni won ton ma wo ɛna onso amnyante yɛ sɛ ɔno asase no ɔtɔ no ɔpani be friend intini mo a ɔyɛ sakra ono agusua pani ɔmo na ɛyɛ ɔmo asase nti ɔno no tofri ɔmo ɛna ɔno nso yɛ de ɛton to ma me kohyia papa no ɛna me de to nanim sɛ de abani nti ɔmo yenkoye police report yenkoye police case ɛna ɔsɛ saa nipa na wato an asɛ ɔmo de ne wansɛm bi dura kɔma mponti police station ɔmo kɔ a enkosi hwe ɔmo eto ase de ko ɔmo de kɔ police station kosi aga ɔmo ntimi nya ho adwuma ana so ɔmo gi sika dia na ɔmo agya akyire die according to the okachem de ɔso wotutu skama ɔmo ɛma mamponti aposifo no ɛna de nsase nyina aposifo ka ho asɛm ka asɛm me so me yam hye me ama ntimi so ankoye case ɛwɔ mamponti ho twɛ me sesi a me bazisi a wate orofo yenko 21st kin community sciatica expert no saa sciatica na so sisi fasile mu na kokom na kosi na ase anokwasem se sciatica no bi ma so a ba so na ba so sciatica no ya orofo 21st kin kuto no timi dia bibidro no the two sciatica ya de na ase ama na sciatica ba ye 21st kin ba ye no wado na mi ehu se ya de bi friend sciatica na wo manfo na gu dem sciatica mo mutumi ennantin ko nwuma so nyina da wo de bibidro esa wo ya de enti no 21st kin no ye babo ma ba so ni abo ensem hia nye de ama wo mu ya de bibiri biada ye fa ko 21st kin orofo laboratory ne scan ni fidi ahodo pii no 21st kin ko wo no enya asam keto akra ni dia sheta pawu Ghana memu 15 branches and wo bo manfo tu on yade ase frisa ma me ne wan say yade dia na odofo duru ba bia fo oni kirem 21st kin kwate ne koje wa yade sa na enyoma enkonkai enfama kuma say ehwa overseas oni 21st kin no owo ehwa overseas
one Sompa TV Sompa FM no ene wo abrosa kromu enka ne de obeka cho se woni afa radio ene ben afa radio nda so etuduru wo kura utumi ebusa ni nyina eye direction ni bia wo bo ase kanse quarters enkan bu won e wo ho sunwane kranza tachima 21st kini kozinye mini 0540311311 0540311311 na yenko ni yenko pa du binom na yemfantu ye ho yade sanse wodofo yade no se se amanfo hu dokoro wo mo anya asemketwa na se wampa du papa amfa anom na wantu yade na se na we wadwe se ne wo soso wodofo na chese kwasi kwaso ogina kwantia wodofo tago heba mission capsules no be ma duru ba bia won kase won ka ja wo mpamu ma no huru de se tetre so no wodofo tago heba mission capsules intine betimi asore ne odi wuramu atitiri na nyoma ekoso de emaw low libido no na chese won tiatenka wo mpamu da bi wo ba be ma se wo tiatenka pa na chese udi ne kwa na chese won tehwe ai se wudi jollof no no makonim eno so a won tehwe na ne de na wudi no dinete de tago heba Mr capsules ena be ma watenka no enso atumi apaja infections ahodo bia ye tago heba Mr capsules ne bedi wakagina mu ba bia tonduro tunuro e wo mangana mbiada okwa ubenya bi ato ye tago heba Misha and capsules ko 0243228296 0243228296 yakwa ni yakope bia kira kwai kama na entumi my katachie enti udi kwa maponti posted ntia basa na utumi koi ana wantumi anko yenti o enti yakwa basa no ana me katra ni say sane tie dia me so sompa me hwe Asem Mpe Nipa adwumadi pa na ofa lumba cry me ofa ka sa kire omuti said it bi and ba be dam na meje masase efro won say e no no kwa ka kire me say za kwa me bwatin ka kire me say ono no my nanana se wana je ensase more than 50 plot to cry free nsema eye nana say no asase o sakra wo no wo mo na bohye ana ono mo na bohye etu opeso o kire se sakra wo no nsase ni bia ba bedi mamponten fodiem na ono kura wo ye hwan wo mamponten ho entonso ho nim ne dibra o di nim an se ne ofa ene di ade ne ofa ne di ade o da bi ya na bi no fa asante ni agro ye ni agro wa ha o na na se no me de me no me hwehwe mu ene de me nim se entonso ho hini ni ho enu tikura kan tonso kura no abakosam kire se tonso kura no ye me obi aba ba hwe tonso so a kensu taman hene na hwe tonso so to bi to asase kura no kwan won na kura na kese san no no anye ni birifo ye mu se sa na se no ye hwanya aje se me ye komanhia tie se wasa ase no bi asiso dan do toma no se wo ka kire no se san wo juice ka no mo asase foforo na me pe asase foforo eno wo se sei eno wo se me nka me se me do ofa no lumba de ane me ne nkasa na ye meka no ho na ye owo mpe nipa bi na ni modu na yefa asame nyina nkodan menhia na mo de ka to na mo menhia na esan so munye nipa bi a na ni modu obetimi akona na enimti ena me me ka chen se me de na de na se kobasa no wo no wo sakra wo no wo ya adese no na obi bowura won sa asim na da na omumma ne lidi omumfo omum komanhia ne enko ka asase ne wasam efisa sa na se ne ho sam aba memanim kura no enya asam ketwa no ne asam na on timi de me ka se me masase na me de me hia me ntimi ma me ka no se afena akotwe manso kase ansa na wanyu asase enya nto anya ntua ade di no won fa sika ma na wan ka sika sem me ne nka sika sem producer ben na di asem wa chi wo mra me chechire mu ye omna me cheche mu ba bia wadi nkomo akwa koduro ya asem foforo ya asem pa producer be na di asem wo yachie Novigi studio se men kan kire wo se sana Novigi se men kan kire wo Novigi studio se men kan kire wo se eyade ye nkai dumpa dia se ye photo ana video dia Novigi studio so bebo wo kwa so na aponto ne abadi tuo no ni nyina no eye nkai dum ene camera si so kre ye wie program no a na edine na wo hwe so a yetumi de hyemu na wo hwe
no hu asakura we sa Novigi Studios obebo papa orofo Novigi Studios no owo enkran Malamabase first Kokro Street ni so pe ho na Novigi Studios orofo yenkofa wo mo yeyi yo no ne na wotwe da die ni obebo ya kwansoro ko wate na nyoma akonkan pa ade ye se Ghanaian film na peso oshutu a Novigi Studios obeye na kama pa no de amawo 0574 715778 0574715778 Novigi Studios wo fra yenkoi na yemfa idwumadi enkwohye nensa se de beya ade be yenkai dum bia no yatumi enya bi enso ede ato Father Martin Seba Mr. Dodo no afre no Roma Father Dru no orofo wo bone homoden papa wo manfo a wo Roma Father Dru Father Martin Seba Mr. ni bi no wo mo asem wo kan se ye wo dru ene ye wo dru pa we de ye tatahwe wo nom ya na results no eba orofo e Roma Father Dru na me kanfo na me dia ma eduru ba bia wutumu se wo nase atatai odo se mia pepepe na atom na etomu sanu a odofo adwene be na ba otrim na chese kidi no eya yemre odofo yenkope Roma Father Dru ni bi yemobobi yentwitwa bi na enwodwo ya de stroke no odofo ha adwene papa o ha adwene o Father Martin Seba Mr. na me kanfo nam de ama eduru ba bia honam ye oya na wa yemre yenkoni ko pebinto ebeboe pressure no say ye low say ye high diabetes no so high adwene ye de kwankro biada Father Martin Seba Mr. Roma Father Dru and order for yenko pebi ne yento yemobobi yentwitwa bi na yemfa into ye yade ase 0247919122 0247919122 yenko pe Roma Father Dru ni bi na yemobobi na yentwitwa bi na enyoma enkonkai enso emfa emayen yenkon homane so abrante awoto plot no momie hwane musa no o musa akra na no odi sem ho akoko se kitina se brand me person de be beat me sa be beat me sa akra ya asem fufuru ya asem o ya asem kese papa sa asem ha dwene wa asante member enso so no da bia me wa asem kan wa fidie we so Krobia Sante Kotoko hine ya na santime wurare metene so amasode kire se ompesi system na so mu amudi na chi sa na sei no ne nsem aba ha no me pese so abusuafo na ye ready no beka me ho a ye fo mu komansia ne hwe akonwa a wodi a wo wotumi a na se kromokura na ofiri a wo wotumi o de ton sa se ha manfo adwene sa wakosa chime mu akwaba Pom to say Christo Papa Yasem na adi akiri Ofosu Papa Yasem na ana branch Yasem no e de bedan ye no no kre na nipa na oton asase no ema no na egusu aye preference be ya yensa betimi aka no nti egusu frɛ no se saka no a na emomini di nkomo no nanum asem a wono e de dan ne nyina ne se asase na branch e betua sika 250 million e de ma no se gasase no foma no na branche ya na pe besia kodwi asase no so no kodwi asase no so na wo ye adwuma na branche ni kotwa ne ho aba na nka jakopa anwea na nkotwa blocks agu eye what they say asase no so okoba ya na wo ntua krom ha omo a omo wosika omo wosika sen yi na nipa ko no e de anwea begu so a che say wa start ya wa to foundation wasi a ye say obe na brosen an say ho atoma no o se eye che say nipa no a papa yi anana sei no papa yi koto ye no efiri hono no wo to wasa se firi nana sei ho kwa me boate e na de ogu kodwi su no so to firi ho a ho wo ne kodwi su o me ne se wudwi su no nipa kro no ono ye so no so be develop na wo be si abrosa no so to firi ho a ho etina akwa kwamboate versus nana sei eti which is which wo asa ase ne wo hemfa ase so ena nana se no so didi ko entonsofo asasim adenti no didi ko ye nya busuafo no bi ebehu emu beda ho miguso hwese be nya busuafo no bi eti eno na ofoso wono no se ebra o mo kwakwa adwuma because sakra wono no wo hini ni ho eti eno na nana sei wono no ni filling station ewo ekwan so eti okoye na nana sei no fa ase yenya branch no wa homa no mami ne kasa Katache mpom te say Papa me ho ye na mo nso ye yewo ahode pa say akwaba no within the say me kwa cho me de kwa me boaten pani kwa boaten abrante bia ye frɛ no Thomas akowa say watu asase ama no
echire no okọ ye no obi si da wo so se ye wo na asa akoto ma obi fufuro anaso obi na asa bewi asase no etoje wa pekatachi emu nchire mu ne sei oh yes na homa na kate mo hwe si benya no pana members internase mo hwe si benya no na afi ye hwe na ye hu esanse sa na sei no se wo kra no se wudidi kontonsufuo die mu a ede na asa akosakra wo no anana adwen kire na se ne nsem oden eno nti na bia okay yes abrante no wo homa ne so ye ne no kwatwetwe nkomo ya asem o ya asem kese pa omna samwa friend say me gidi ye say nsa sama ye kan wa asem asante mamu wa de opemisho beka na waka no ne de obeya na oye na edu me bia de o so obesesa na adwen de obesesa na emse nipa na baso emse gyina ho nipa no matre fi a chemu ho kambre mu na nteda hello kadachi e wo so udi no de say Pacho, me papa, me pacho, me de Kwame Boateng, ya be free sakra no. No, okay, Kwame Boateng, akwa se wabeto asase wo ho. Wo twa ne ho aba na wagwa kopesika kakra. No wo de abebo sisin bia ma na yire ne ma na da cho mo anye mo ba wo ba ye obi si da wo so. Na wo na wo to ma no, na wo na to ma nipa foforo. Ana se se ne koba ye mu nchire mu wada woroma. Mira, me da wase pa, me da wase. Na empeni se enso etenia ne kodusi mpia esasa na chi ntimi mfo bepo sa mo ampanimfo te se ya na me mani abre amerere mo no mo na se no ya bidi mo ni me pa to me nkoto asase ni bi na de tie ne se ya onu kuro no eye enchemu mienu me ya ohene yire na na bo amasepa onu me fa na me firi na ahemfifo no nso ewo ho eja himfifo no wasa ase na me koto me to 2 plots e wa himfifo ho e na me sha ase se me to na me mie ba ya obeto bi timi ne mi amene ni ko ni fie e ne ko ji musika ya me asa ase ne ma ni ti mu a me monitor on sa ase ni nyina me dia me ma enkrofo no ape de krope me te ya yese landguard fo aba onu sa ase so na me sa landguard kwa bre ha e dia be ya landguard na vigilantism si atwa mu Ghana ha papa wo de yes langard aba unu nsa so na se langard di unu papa sagoro ya ni ba ya foso a o se tutunu a wo ya filling station wo chobe bi no kuro no ya ne mochi o nyese kuro no ya ne bochi ye na do mo frɛ no nana sei no wono ne ntonso ne bochi ye ono ne wo fa na ye wo hene ne wo fa ne fe na ba afo jima ni wo fa na ye ohene wo fa he ewo chewbe bi ntonso chewbe bi ono de wo ye ohene wo chewbe bi ho ne wo fa na ye ohene wo chewbe bi ho na nye onu mum na ye ohene no na ni wo fa no oda so di hene wo chewbe bi ho e pa cho oda so di hene sisi a no ke yenti o ye baba ye ne se wo de langard ba asase ne so enti wo ba langard fo na beduru no na o mo ahwe mo a mo ye djuma no na o mo busa se mo nkrata wa yi side plan no no mo pe enti o mo nya side plan no mo de akoma na na se no na o de so bi afoforo aba enti wo ka ta na o be je firi wo se so no abo ne wo hene e de otumfo din na eto asase no onye se bia wo se otumfo ene ye na na mampo na wo nya ne ba bi ko ye no wo mu mienu ena omoma ne kwasa wonto asase no mfa sika ne wimra ahemfi gyina ho katachie ankofo asem kase mma asem ni fie wo se nana sei no ne wo fa mom ena ye ohene me pato ne wo fa na ye ohene ena wono ede santen ne edin eton sase ne mampo hene wanya ne ba bi kwase wo moton wo mumra wo musika ne bi me say me were recording on my phone you so yes the bia me kana ma no fa fa wo bia me ne producer din ko say joada me ne kro no nyina pani fo be ba mo anan so na me free ho fa lumba nya enne na me nya e kwa ya me fa so me hu papa no enti say na de e keka kro na me benya mo na me ne mo ayedai akasa enti wo say tutu afo me group a papa so we mistake enko fo ni be bo tuo asase ne so me record ya me no ka say o ma chete me ama IGPS man ko for ba wo no na nsen recording no wa police for no ti ya nke ho
Oma be check no kru nipa be 50 as 70 anu asem e be sin ne ya me no ka say ya nte ho hwe na sika ye hwiegu e wasa afene so no apolisifoɔ na de adie no me ka wonan sɛ apolisifoɔ de he apolisifoɔ no ye say free apolisifoɔ bi anti-langard ya mo central wo mo ne ba ho wo se ya frɛ mo say anti-langard anti-robbery and anti-langard oba so ye anti-robbery ni wo ho and anti-langard na nkasa nso wo no ho na teye ye ne de me ba che wo mo di no mo nim sɛ asante ye rotumfoɔ sɛ tutu dia na anti-langard ne so wo me nim anti-langard fo wo de papa me say nyame adom a me say mo ana na me se bo nyame adom a menya mu yi no me otu nyankopɔn ya adom a edwo adam ne kromu ne nyina mpanimfoɔ bɛba mo na so enti ye yakofa sa nkrofo nse omo ba ye omo say criminal aspects any causes of damages and omo bɛhwɛ no asase ne so na man na nkasa de obi ankini nkɔkɔ sɛ yɛ dɛ o koche do ampa bisine papa no obi invite no central da enonufo na na ye cheche yen enti asase no onya ba so ne papa no wode ne langard ne ba na say you ni ne ton ma wa me kasoro ka fe no wa ka wo be sia bo wono enti this wo pope uga ne difference asase to ma ne fa say me ha mani nka asem a wa ton asase bro 2700 e wo saka wo na asase so na na say no na I say to no one abon ho sa for hene na say no nipa obo akonwa ma no ewo what they say aswase na nkwanta bisa otumfo hemfo ni bia ye so ne bo akonwa de ma no say akonwa no obo ma no na boro ono wo hene ne ko akonwa de ma no ne so e kire say odi na sem e ko ma ponche fo me ne wo ka say mi ko 2.5 acres wo dini nyina to agu adaya ni esisi ni wo nyina ade chi ye na papa na ko dwi ho nyina ni nyina memma mo panipai na ohina ana konwa ya bo ama no saa na konwa na ya bo ama no yeso wonfa emeli sakra wo no hine ana se saa mampo ntonso to ba bi no ne wofa na konwa na no na wodi ana no dia beba wuro obi ensa asese musa be fa chaw afensebe ye nikabafo papa sie wo kamafo ana ye toro ukoi ye kesi wo mamponte fo no fa fo pa no mo afre no shabre no so bi kwa konom trama ni dia ya che na hemu uko ya central meme no ka say central fo be che be na awre ho se me wo mi ni say wonu wo bi a wonye asantini a me mekoto no ka kire me say nana se tutu nsa ase na mo mu che wo no mo ton ye de me kokoto wo ensa ase sem ho ewo bra mia minim sasase we ye me masase na me kra me fikuru no me si me dan po no o ka sem se ma me ya location paper wona ho a o me bubu me bro gofa na de ye me ya se ma yi me phone na sa anya ma ni nyina wo so no phone na sei ya ma ntimi amfa ho gogo ho enti o se tutu ye papa se nyam ya ma nyam ne mo kasa idi a me ni se asantimamu ha ye benye obi ama ne de yakọ otumfo enu je se apita hene asema me ne wo kan na pija eni masemu num 2.5 years ni ye na chami bonsu me de wo number ni phone be ba obia wo asase we ho asem mampofo ye ko ho obo na mampo hedi de ye ko mampo wa infi sabre na ye na sabre wo otumfo nyankopɔ ato ne safre no eni ye ko ho mampofo hye ye da se mumra ye ko ya wo say ya frɛ papa no ye frɛ na wo ma enju de ye be fa ma mo da foforo be si enne ya me no ka say mampota imsha council mi kromo lete me o mu o de say mampota imsha council no ne katachie wutie me papa du wutie me papa du ba bia wa kan asem na ko du ko amese afem na saa na na se no a ye kan na asem no ne ho nsem ba fi akwa ba buru du enu tie mena so se wo se ma santima wura so tie asanti wo wura enu ti no fa kasa ni sia na efa wo mpanifo ne bra ye meka bakosem se obi a wo tenton so to ba bitimi bo wura mo sakra wo no koto azase de a ni ya hwe de e kro sanse sansem we na asantene won so so no entumu dem kawakoma to ye mu ate panipa kawakoma to ye mu asase no sabeka
na on fam panifo ne mra san se akwada bi na kan ye was na na say na is coming on becoming because said the wo si yansa asesem e wo ntonso me kwa dem fi se ntonso ho nko san se ntonso hini bi ani wo emre bi maame aberewa bi kura se bo de bai na awre kokura ahomete na ye hu ye kura no vigilantism atwam say de langas attack wo bin atwam dadada ya asemo ya na ye me ya se sante hene peso ye ni kuro yi na amanfo bi peso mo se no omna samo ya asema na no gusu aye kan Ghana bibia ntwamu obi abaka se bibia twam bia woboa na no ye ntia na ke na eti ye kan ho asem se ye nim se atwa ye ka se bi sha ya bibia ntwamu Ghana ha because ansana bo so tonfo bo ba bi no ho hia Ghana especially Kumasi ya Asante Mpe kuro bia se bibi nti ohene ni kuro mo no de owo sika kakra no etake advantage e wo kuro no so Sompa FM se wo free ho se wo free ho se wo ben kuro no okofa na adie so obefa no so asase no ofa so no aka kire wo se sinintem ene kuro nsu se na ya prapre me makasa Ghana anya for do so church kafo ba sikafo do mu sika no ama ya kafom sasa ka no ohini ni wo mewa ena baby wo ka no so no tonso so ohini ni wo na me san tonso to ba bi me nte ho nkura nkomoda ena ono so na kakra ba ne nsem eti Ghana ha no me maka me se bambo ne ade no ebe ya me se o man pani bi obaba bia no so man pani wo twa mu ko no se ya de bo ne ko adu so wa anya ade a na sa police fo na na so bambo fo no omo na no mba ya adwuma sa na wo president wo ba ka kire wo sa man ponte sa enfa me bo enfa bebe ntonso police fo na enfa na wo man ponte omo nsem no e ya do so me de ko ho ya si we die ya we ya no magisika me ko ho we die se ebi nya ne kura dan ya ebi ya ne kura man ponte police fo nya kai adenti why na kura mu a na me ka se yasi brofo yasi nobody above the law me boa obi enu a se be prejudice oburu mraso e wo kure mu ensu kure mu a obi buru mraso wo kure mu de ye ka he iti obi ante me so koto se yawo kama sia pata so nipa ne fo no anokwasem na se na ade a wo ye no e wo kure mu no me se nipa na afro no ne fa nwa da ba bia ye be sire kure mu ahemfo asem kodi wo mo nsem a omo mo opem so ante ne ntem na me ho na menti ase anu o yesra wo mo de dum bia na ba bia de ti ba bia de ntini aka wa hye te se mo adoma call the meeting ne de o twa janka kosi krotwa mansa nchen o so o kasa nyansa asem no wo kan ya pa na pampem eti asem bi ho ma de ye kan opem so kra wonim de bi na ko mo ansem bebrebe so no kwa ne be opem so kwa betima chasa ka e papa ya na nanka ne sa ko betima atasa chasa enunti sebe bo yiyi mpanifo asem wo ba feko me so hwe kama me o mo kai ko sisan wo ba na no ma bia fa kire e wo kro yi mu o ko ka twan we abrantie yi ene de ene ne ka sai wo se ba ye den na manhya wadu ho ye hu kra ne yakoton ho ma anhifo bi etu ba ye den ana wasama ko du manhya tokura da Asante Mpe anu so na mani pa bi so nyanyansa bi ene anieden na ke hu we Ghana teteteta na yete Ghana anye soja ye police sa ho azem bugila ho azem efrihen yaw efrihen fa ye nim se anye police ya na soja akire na scout minim say ya so unim scout militia fo ezu ba ye afedie ababi obaba bia no wakwatete na misa police fo ne so agu ko central pra wo ko ma police fo yo ma hodo be de ho soldiers yo ma hodo be de ho yo mo omre yo mo fom yo mo mato omo yi afedie Ghana hanom ya kofi fankrofo bi ya se kura de oya abodu se omo wo bi hwan ne kamfo omo we mu we ya ombe yo se omo eti krofo bi so da e dem flip afas ya to omo ya ba na akọ wo ba ya den Ghana wo ba do me se krofo fa manfo asase okromu ano ya wo si wo ye be kunzo abrantie yi ne we de so mba en hulala we
Woman no ko. Hula na no say. Hula we hu say hula no nam so no enframa. Ana o mayo ma bati agagati ana kromo asikafo bi say abrante ye boni din. Eye dan ya say obi a wo filling station aton sa se te say de ye nwia yi kan de. Sika won ho. Ejefa na de ne be ko. Amamfo bodi din o. Ayefa na ya wo de ne be ko me se kuro yi mu no. Me se woni sika. Yaw, ka wo kura nkeye, kura yi mu. Woni sika ka wono tumo. Na ka wono tum ni nyina ye se. Enka wo so benya baabi do nsa so. Ene ka asem ba ukọ court, asem ba ukọ police station, asem ba ukọ ahemfie, oho nyina wo be yede. Panipa wo tie adwom. Menye so so opem so sa asem we kodu nani mu a, wo de ne kura be to bebia ne kura da. E be na na aduru ho. Eno ne asem no. Nya so we de bedu. Ayfo bia krenche. Ebedu. Entampa wo kromu apa entam wo kromu a nipa bia keka pa no. Hyehyehye ahemfo bi anya asem ketwa. Oka so obi ade a friend ntam ene ade a sanum na ye ka no e du ba bi a ye ni bresem na nipa ka hu se de bi obenya somfo nanso sa asem na o kan no akoduru hini bi wo wati aso watra so on se asem ne ko mampon o mo sa brand ne friend o ma besi ne sim nti ko me bet ma gya ka se obi anu obur ma obi bom na so ogro mu ya friend wa ma eti abrante asem no aye foolish ye na atia so ye ka kura na me say na busuani bi kura bu afu yen ya sechira ka sema ka che sikani ade sikani bi wa busuani bi mu ye nye but e so nze ni na gogu aso dem say ye ka na kura awrade ejimi ye timi sechira ka Asem Mpe Nipa obi ofi ni krom ya wonye ohene nye na so ohene po bi na abo ne he ohene po bi na abo he na onu kura ye bo ne he no wa be sole kura ye kese chen wi ti sa na sese ba okay Yaw, me say we asem ha sakra no ofu eduru me bi nso ayen ka ne kure. De bia katacho be Matias so ho nye fe. Hu nsa ni sika. Uti wi ase ye den. Eduru me bi a kurofo no ade hye wo kuro so hin kura ni kromu a. Ne e wa ade hye wo kromu. Ye wo kroma ti na bo ni kromu. Emema bi ni kromu. E de no ma ya ye fra brand o be ka se mo kura na me hwem nti e ba radio so kura ne. Eti ese no ne ba ji sika ni fra brand wo. Okwaji sika no. So no nso le waka. Ni mua no abrantie de sabi prejudice e ma ne mfa ne kan koto chacha debi eti sensika kodni wo de omo so le waka so omo so mbeba ye twa wo mo no munya so ma tra ho afofoto no ne ko bia na betum de sai wa kodi wo mo the nation anchor eradi insha na onye okese ensem de ebi be fidie so na subi ababa ya sebo ya osari osasante ye ne fidi ho sebe Yaw Oforisuo tunko se tu sebe nkofo bi solitia wo hene da bi ada epe ne fombo ne nanim guase sebe ahemfu bi tete mu no ne mfikyiri baabi epe se da bi anka yente se yewura bibi se yaba ana bibi se yesi nanka de nanim guase abra santema na ko ba ne se nkofo bi a yapone tumi ni bi amu omu no e de ye ne ma bi se ya ebe ma nkofo anya yewura ho kwan aka ne ho pedi a kire no a sankofo ne flow menhwefie ni kwanse yewurade odi agro na santi nipa ne bebiri nsu ya de ndi omo ya de omo ye ne se ne omo pe nsi yewurade na menhwefie da bia no odi asema o atake to ebi na hye ne nsem no chinchim ne sa because enye so panyini pagya ne nsa kirew ba ne bufu a ode sa atene to otene ne nsa wo nipa so na sante kan abakosema kirew se yewura ponte ne nsa wo so a ne yetifiri wa brabo so a anka atisi e do ko ho a ube tumirika ape bibi aye de asi ano e de na be ba se tafrache wunni hene ana embo ahene wo fie no wagina sa platform ne so ne fie japade a wunni ho kwan wo de wo pe se masizi mafa empo ni obi mfifiri mu de atomaje se die ne di panaji se hefa no nam so ye de nya se sika ne ba ye omfa ho ya to ama no anu tumi gen na bobra chenti maje chama ya hunu nipa bibiro madi ahense magisi ya no mu wo bibidio wo mbedi eche ni ni kwampa na no mabofo ma mo mukuru ma no obi atimi ka ne opede kire no minimo hene ma no hene wo faasefo bi a ye to adi nye ye dia ye to adi nye dia kuro no mpanimfo ahonhom wo kuro no makasa no ama enne ne papa no odi hene na wu omo amu no mo ye faasefo ne ade ne so matoba ha
ye kasa ne ye tena ne ye ka bibia ye mu ntie bi no nipa bi mfifire de wontumi ntena ba ko mfa o mensem no akonkunsem mfa ni o de awade asem so odwuma ye ni kura na katua asem how much money wakoye adwuma ade akatua abeto pro na de one day pese mi wo binti e chen nti ma de afre nsem se nananom amfi wo kura twedi ampomfa nchewo na we ni nkomu kese efiri se abrantie na abeka ne de ne yetie poti yenim na mande omoforo ka ne beduru ha ne so onim se we de ye no kore na mfre no mfa na de nya no no mbebo amane ne wia yenim kasa ye beka amanhia fie beto nsa afre ye do beka kasa twutwura me yatima ko manhia fie ye du ye wura nim na ahemfo bi na omji asema na omatena so wono anim so ogina so ka be yiye na ote asem ne so na manfo bi won twetwede masa ya na akonwa musu ano ya na nipa na so amu na kuri be ja ma bofo mu muti abakan ni mu ya na nipa na shaase no one day be yiye tie frati se moti ko be bofo mu mo amu be study se nipa we no mu nyina ni wa mu ni ho do hini bia wa hini mu be yedu a eyo manfo na manfo ezu na wusisi ombo o mapoi ebe de na mamu ayedu ade na ya na moje sa sante kakra kai obi wo bantima ton prot ba ko a ebi nam 28 billion ye wura won nji mo nsa nyenya hwe eye wode afasiesie ukuro sika kasie we nyina fa mo nsam enso still a obi dia ba ko pe bi no hina ya no ade ani nguase no aye okay ya yesu ni brebre nka so owu onfa ya anokwasem ba bi edi kan fa ye na akofa na emumanya abeduru ha de minim se ye wura wabu bebi aka acha asante se pane etofom kura wote ye wonkomo bi wa se opanyi due mate mante ibia ne nam na sum sakra wono ba wa sheda no watwi nani na merepam na ba ne se de abai na ekupie wa wona abonzo osika de duru manchi afie a enye sika wona abonzo sika dwa na eyagudi akase ne ewura tondu ohunu sika ni bia wona akaje wo sabra na abehunu wona nakora wodi akonya ne ne oma otumi ze ton wonsa ase no wona abehu abechirem wona abonzo manchi afie ogya yewura ni mu a yeto ama se wa afiri upem kasa kura kasa ho odene ada ne yetiti kuroma yempa asumdie kura da bia no amane ni wo hawdi wo no nipa ankasa peso okotro ha ne amane ba ye ka che papa koro no oto no ndo so wesika no afa na ase yo je ho ano won de wo je nkofo ne mafili nsa ne se mo ma Monday nuru ne ye no wonhwe no wonye se Monday nyame ankuyan na ye kine ye fia da yiba na sabita fracha ne Saturday Sunday no wankum ye nyina ne be wura Monday ni mu na mpanyimfo iba ne echiechim ye na ese suba no de to wa ode nsa be kan to aka so oja ne nan sa amene na aka echi woye hu hwie nyiye ebe mena hunu wasantema mu se ni obi an ye disika to no so wanya ahemfo ne aposifo bi ye disika to ma ya how disika wura ha entoni power ya bese chiwa kan ye wose ya ka cho no wanya ntuma pefra wo ye de nsa ase ni nyina ma won kwane ye se tena kromu abedai asebe oji ye nipa na abeto amam se nipa cross ne wona edikin ato ana die mfa sakra wo no sika nyina ama won ko a na obi ani dwa wo ho hin na akoto amane ya be wufufu adi ada na ya na sika ni be boni padam na mo ya jibijimi mo mpeso ya so sa muntimi nyaade ese fata na kurom fa ne ntoma pemfira kakra muntimi ni no kura se mpanimfo ya yi mu amoda ngura no emma de hye mfiri proud se ye wo mpanimfo bi di anim kakra kura mani fredi ya mebeto ya me kurom go so man hene o che me proto ansa na awade to nsa afre wose me na na wato midin akọ akiri o ma go so anya animonyam de se ndiko kire me bro no a wo pass ase wo so na mi ntwa ma me ko ba bi ono ane proto wo me se kwa na me pe me kan ye wa anso na otwa de ma me sana na no ye yetumi hwa akora wa bo asiso a sika kakra won nsem opebre ni aka je sebe ya osika ase nshinti betu nsa kakane mu asase ennem nya sa biem onipa ni titi ni mawuram no otumi to asase ne so a afiri mu won so a osase epubo sa de we simanhia fia ye wura tiwade no onhwe se ne nana ketua yi enkotiti ni mawuram akora so atop plot wadwene ho wanfa nkogoro medamase wankowuro pieto wankwa nkobo akohibira no so opeba bi di ni tiato na watimi ade awie se woto amobi we utim ko kan manhia fia duru ano ba fomfom se agimi se me otim kobo so ho di se munimu a na aye mo se manhia otumfo na nim ko edene di da bia mbesisi nkofo a ba bia duru beko Monday buru so na me mabufo no kura ba mafiri otumfo ne se na abetena mu bi no no ati bi no ade akoto ne ba na nim se ne ye sakra wo no wa ye de gu wo fi na afa mu gimi no aya moto wa ye ka asam kyerema mu ntie no wo hunu ne ye wom dia na ya mo gini wiase a mo manipa ho kire na asentenam manipa beresa
ono na no mato ba ko bi okumase amekoya ye de yi pillars sima de ya demarcation nam se no mo nim ya ne de ade am je na number na ofelumbe ni Sompa TV yes masa mu demarcation mabubu pillar no di mpacho mudu eno ho a muntwam mpede de bia ho du hina somdiem na tena oba bi ye me ya asante adehye ne ya nche ye proto ne ya to no munsa mesisi ye ho ani emi duru din ene nam ho menya hunu ne besiri na ese demarcation na start ye afiri me proto no so ats de na ya modiji no wi ase amu ba kwekwe ho ba de asem kura no wona na nyansem no nim se de kwan beto adwada ha ene watwatwa to mo ba amose soso ngwa na mo nim zigadi nti ne kuro bi wa ya tekira wunya mantambe obi yale kura na ambulance ba kura buoi fire service fo be wura fie kura buoi ya tetie peye de adindin na nanom tiri mu po mo de gisha asase no no ma se no okay ya ye nyan to mfankonko ya ti wo de ente nkwa de na ya nwan he Monday no e ba na nkwa na ngasa kura so mo mbusi wo no so na producers me ente nkwa no so de se wona ton won sase na on kanche na afili o won ya start afili atuma kwa okay so konton so nana say na o filling station na ne ho sem aba mani bed de odi o minimum so de won so minim ba bia wono no tida minim trimu de bi minim omo ye ni yodum episikadi na mesre fekuo ahodo no e wa santimam hano mesre omu pi bidi kotodwe sre wo mu sede sante hene de asema wo mu di no bebere nka no kure pepesi pani nka no kure de akere wo mu efri se nananom som ye nipa no enye ye ne ase som nananom anu ti na opa kandifu a ewo wabusua mu aye pedie ni suban eye ne de na di hene ena de ba mi ehun se asante hene dane asem de mafakuo bia na o ma block kwa no eno na amasa abre na duru ba bia na amafo sugu wo yam no enti ma bi no mo ani ade no asante hene firi sankwa ase besena ba betrasia na o mo da fom minim sofu ba bia meni no ndi nkoma se ye ka ohini bempom bia na ono ye tumfo adamfo pa no a ano tinta su kokko che na ogini fra konwa so a na maame no ene ne di nkomo no peso sisi sofu maame no ko kan na asem no record no ewo edo comment share fie aden na feku bi pese mapa na nim gu asesa enti saz na se no manfu eboni din no said ye wo ye ntonson sase no se kura di oba wuram wo saka wo no na me pese wo ye ohene beya etie musa so otumfu abrem pon no kura no sa no mo ye okumase hana sa no mo ye no asante hana emra so sana no bi ka no kura o ebra so sensem bi wo ho anana no me so mo otumfu otie o eti se ekoyansa asesem na so tumfo tu ahemfu ni bia ya na ye medese na wadwe kire se bedru so Sompa FM se wadwe se won ka no kore ema otumfo din no ampagya enkon se din ye tene sa bre na enkon kan ya na wiase nyina ni motumfo efiri se sikadwana ewu tumi sikadwana mo papa na ni mo akonyam enu ti na mahama wotenkran wo woni ministers no ye dia sanu mafeku se munni na mo fa report mra meto otumfo animu na mo yere toka enu ti sakra wonofo no mo de mo mra tonsofo no susu na producers ne ka no producers na de phone ne nam da yim sa amanfo afre na se no ye be bia homa na tumba ti de besie ya fachi akasi enkoma usika kusto ewo pankoro no ya friend taso usika kusto we nipa se 0551931931 0548931931 hello man so kakra man hwani o hello we kakaba sompa o
Ayetie o ma me wo ha wa ma ne say. Me pa show Ofelumba nyami onkosuensa. Ofelumba nyansa papa nyami wo shiro Ofelumba. Me pa cha me ka free bolu pa. No okay. Hello. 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 0551 0551 0548 na eka wasem ma yetie na nwubre. Hello. Hello. Hello, Papa Gudiliza. Majo su eburu katachi yentie o. Me Papa Femis ke ba kan kata pita kwa. Yentie we. Yo, any media to be yango po nchira na titire Ofelumba. Otimi pata ma extra ya kuma so papa o kanu kure. La kana ha mi ni pa o kanu kure ne yempanate. Na o kanu kure kan na ni lo kana o kanu ye. Pia ni wono de play dia ko so me. Nimere yango pa dia manu obi diambe anda no be fata tizo office ano kwasem e de mane pa na ma se ka me ke chat one say na so we put to be gina ya ta ha de pana di wo de fin de sam ye di na no ni pa pa ni de ko e ya da ka te ni ne be ko ma no okay. Hello. Baby, I'm free with the yentie. But you're free sakra. Yentie way. And of course, not so we are making sana asimiti. Now, your favorite district also, assassin. The Bomu Akusi, Janfilo, Akusi Tonso. I'm not to see the schemato. It is a no matter I can say. I know you already are. I don't know what I had. And as I said that, the time coming on the shoe, my quiet cassette, then and be by now. And I say, we are paid a big trash. And I want to change us. But when I think your dreams are singing, you know, what's a shed we are in so that it's your friend in so Kodua. To so that we get a chocolate, not a cocoa. Which one of my members I got the 300 meters no do. A cool thing. That's as I said that Cocoa called Tonsulina. Apart from Satina, I come a central police station. I'm not so very. So we are not condemned. Just any more, and tell us. We have better than the meeting. You got a lot. The person who could answer. And a man. If you are that's very powerful and share. Now, I get also, as I said, nothing. The only way I would look, say you will know Lord, I want to let my open. Come on, we are for come no, okay. Hello. Sompa FM, I say pretty penny, yenti openi. Yeah. The pacho, I come to about the TV program no more yet also. And no aso na wujina no. Yeah. We also to na say to open no say or your hini ewo to bed you know on your hini. Na your car no ya sa so affair. No teachers can I'm on point so yes I'm on point for okay would you come and go for who are so assassin say land come assassin no yeah assassin oh yemfa sia mo ka kire papa ne se mesre no a akira wo a wo once ase ho problem wo sakawo no ene entonsu bia no a efana na se hu bia no momra na ye pe krata nto so ne fa komanhia fie medical signal na dika wo manhia fie se fakuo nu a na nanom mo deda no ye sere mo ada ya mo kan kro mo kan ye be no me amamu na ye no me amamu njirima wo efisa papa na mo ne ni bu santeman no wo ye obi o ye do kwafo
wodwene ho a wonte ase da biada obi a wo problem wo saka wo no nsase ho bia na nasai na echichim ne nsa eni adehye wo saka wo no mumra ne ehwe kwampa befa so ne efa asam ne kwankoda santema wura efisa asante wo wura ye ka monte ase because ana na say no ni din na manfo obo ne wo chinchima manfo nsa wo kuro ne so eno na akokan ya na obi se wo peka sa do obekwa akọ kura no mfiri kuro mo maka menwe me ho obekwa akọ no mfiri kuro mo yamfa happy birthday nkoma Madam Nancy Western Region Madam Nancy we every systematic elna always Madam Nancy happy birthday systematic senya mi hira na onfa adom enka wonfia wanyan ho said ye beya obeye maame pa na yakopon ma kurupa bi a wowa na nsusu wawo watumi atetew makama pa happy birthday to Madam Nancy we every systematic press or Sompa TV and I say yemfa emma Madam Nancy aha na brebema ye de Asem Mpe Nipa dwumadie no enso akọ na wie nyame ya adoma wo kina da ye be ye adwuma na ase kese na de mema wona wo yi bi edebo akoda ye yi ne kidney na cancer da so mu jam ne maame aka abo ne ba no nyame adom ye nya kakra de ama wo mu se uwo bibi na bese de ama wo mu a yes ye number no na ye de ma mo na good TV no so ne sremo omo se omo da mo asepa papa na me pese mu no omo ebekwa hwehwa pomden no munya pomden no a omo san e de na ase no e de abremu foso Aboagye me ne mapamfo ya kam yeko long time na Sida Worship Center odi nyame asemo emu ehwampa na yenko ne kuti aboafo nkrato ye ba Sida Worship Center ande saba e wo mo bodi ni ma nke kwana mo ba o ko se ena me di asemesio kanene pa no na saa na me so ya na wode me edure na adi me nkwa no Kingdom Garlic Bitters no mo benefit wine oso ko to de abrewa esma ma abrante me chuve unanti kakra na wabre no Kingdom Garlic Bitters ene ne capsules nenya hoden abrebia Kingdom Garlic Bitters ene ne capsules asembia anye ho edeben we hu ama wani agise senior na my wife company one personal Kingdom Ginseng Power Capsules nti sesia mpaso aye Kingdom Ginseng Power Capsules emani tie ni asumdie befi abrebia oba bia o de pu ahaw no edro ba ko pa wo hia ne Tremendous Capsules esiesie wo ma wo ye oba sima enro yi wo benya bi wo ba bia ye ton nro bia Kingdom Herbal